wo Hene a wayiniti na wo be eye Nkwantakese Hene na naboache yam Abibirem wono na wo be yi na saware na afade na yetro adusia wom na na esa yebeto asentimi ehwe kakra ni bia yebechire mu na manugusu na meka no so hwe na afade a wode afra pakan a meche na aboache yam Abibirem Nkwantakese Hene a yatro mfinhye dusia de agum ni na eni se woborbori adaroma wabo na menne wotime nya mfinhye dusia na no na ahwe ntoma a won ma hyeda anwero no sonko kwa so a yede adusia na edi agum afei yehu se yede Kwabre anase adekokko yede aye ahyensode a eye ginyame anase dinkra ahyensode a fense ginyame ena edemu apaka na de semu no ya Asante ahosuo no kokko afei habamono tuntum ene yehu se esemu nana ekura nituo a nana edi asa wo ba dwumadi nase na edwumadi ebeye Mpetebie fua afahye a afija Kwabre south wo no edwo no eno eneneye eba su nene de botaye no eye sonkokra na ansa na no prempre yenko anim ne nchemu enka no na ye afija Kwabre ene etiti mu a ene ya benya ne south a ikropon ene kode ena afeyi north a ikropon ene mamponten wo no na hye bedwani no Onyamfo Williams oreku eju oyo swafo abedi eche hwe ahon ne ensem so sanso na aban kra chepanyi wo ho no no so ene Christian edu epuku eti ebusia monse emma enna wonu krantro wa wonu so na wonu de to nwum edidi Nkwantakese Hene na chi na na asaso asem biem mo de mo man hwe na yebesa atoa so nana ekwa wode nani echiremu wo babia Mpetebie fua mfahye yi ekosu na ye chiremu kakra wonyansapo so ne yesan ne badwemba Mpetebie eye aboa bia sabi okosiwa ni dua na wode ato na pampam na saa ni bia na wode to na pampam no se wo makwan na se bia obi pese osomu na wode ne kwa watweno ede nako eno ne Mpetebie no ne nananom sensacha ya bem mo de mo menhwe asa no na yebeto aso na ya chiremu afahye sede na manugusu ameka nananom sensacha ya bem sanse nipa ba akofo nsa enso nyame ani ekata enuntie na wonso mo ni nipenti ene nananom kiremu a saa aye tibupo a na da wotetete se Mpetebie obi ntibi mu obi ni no ene won masesa na ene obi tinitini emu obi di tisenenka aboa no osi won ma ni dua no onfanto na pampam bi mbe mu obejem ama obi nso atini asom na wotumi ede aboa no eno ni Mpetebie afahye no nene botae titinti nananom de hye afen ye nam so ma Nkwantakese Hene wode na nu nyama bepie ase no eye apomudi suku a won pese wonmu esi ewo brofo yedu eno no
etuo a edane so se de osi pagi etuo no na odidi asa no no enwanwa ayekoye anwasem enunti enana ye kase nana ede asa etuo no odiyi enkunya nana meka se apomudi suku a wonum besi woni nyasa na esefo nkwa na ebete wo mo ebetete enkurabata wodo ni bebre a wo nyina betimi abo wa apomudi ne munyam ni biaka Kwabre South Asante mine ni ne nesi okrewe ni obrawe ngma so opomso tumfo se tutu ni Ghana ma nyina enunti won matena se ama nananom ekọ adwembe nkrom no obose omde otumfo enkane na busua panyi ha friends se berma kakari ni din no mo de beto so enunti na se ebeye berma kakari College of Health a eno ebo brofu idu Nkwantakese Hene nana enya ba bepiem ewo dwumadi na se a enche obekọ na afei wakọ akọtena se na no disamo no yetie die free nano na yenim se nana enkosa akwa sanse yehu se Kwabre ahemfo won ma bin omo awedare asem dinana beyibi yenye mi hondie mo ma yento aso nke Arefose mohua mensi no mrahye bedwani ene odwonyamfo Williams oreku edu ofrakente ohemfimfi na ban krache panyin su Christian edu poku wono so kan ho nana afade ana meka no enie samohwa nana at 60 na edemu finhye duosia nana wanya eye ahabanmu no ebibre na afeyi anase ebibre ne yede anweno ntoma no yehu ahabanmu wom yehu awokosrade yehu kojan ene yehu tuntum na afe fufuo a ne nyina edi ahim afe na bakon eba na bache ho no yehu se yede mpempra ne bi atototo na mom ye hwe frontom fom na ekoso ne asa no no ye wi ayafa so na yede amam
Nana Fadi and Simon say a boyfriend say Kotoko Porcupine with Temua. They say Excel Asante Kotoko was this only a baby aqua. Nana Edi Asa. Asa wodi egu ho no bibia enu achi bibia enu hu se aba anka se hene no na wodi nani achi mu a Mpetebie fu afache no oba ase no Mpetebie fu a kire se aboa osi ho no ma na wodi ni dua e de na to ampampe mu a wo ma obi ensomu woni amfaso e wo so eno ni Mpetebie efu ano no no sabi sawosha aye yira Nkwantakese Hene nana boache ya Abibirem wakwa wode ne nsa ato nsemu achia no fe amana aye akodo nana enso ednani onyama beta akira amambre mu no asade kwasem ni order bi adi wa pa wo che nyina no na asa enemu o che ba kwa na asa enemu anya asembota mo me hwede ekoso wa hane yento aso Kwabre ahemfo ye nananom akere se amamre ne fa eye asa no okwasemi omotiapo yi na senka de onesi okrabio no obra nwuma so tumfo osietutu e de asa eho akansi ebade a mejidi senka Kwabre ahemfo ko mbekwa animu pa hwiri e de edi kan wa santema enye asemketwa Mpetebie fua eno no nananom kirema ne wonmo sesa sa abotaye no sa mre so hwa mensi no mra hye bedwani owura oreku ena chese ogina ehonom no wone mensi krache panyini ono so Christian dupuku womu nyina ena wondo mu nyunyam abetechia wodu ho bechia wo nenso asa no ene nemusa mensi krache panyini wode ne nsa to nsem Christian dupuku owie woto aso de wo chance sia na eyononyam for reku edu wono ye mensi mra hye bedwani wo so fa bi de akira ohwe ya ho ne nsem so ampa sorry na fade na efe akono a chese kotoko ena edemu Abibirem wo mu ehun sika kokko ye hu eye habamunu wo mu ena ye hu ba ko nso a eno a enye kokko ewo mu eno nso ye hu bi ewo mu ayese anka ehun so ewo mu samde de yenuano frontomfo Mpetebie afashe ne nyansapo ya bebree na ekoso ewo no ankasa ne kuromo efense Hemanhene enu nti yebeka se wedie ebonukoto dwom esini naso esini sire so agese enya asempeta na mepie sise bia ene na asa ehu akire no enu nti ye hu se na nate apaka mu so hwe na na afade na ene akodo yie papa achese sika kokopa yehu Abibirem wum yehu fufuo yehu tuntum ni nyina edi efra ewo ene afi yehu kokko a ni nyina ewo mu Hemanhene na pakan a eba na hyemso de ne afna ena afi edwa ene dem yenhwe nana asani bi
se mo se adehye abrempon acheame worum edi nana wiafe apewu Sawoasan Hemanhene edimu a na se dwumadi a eba so efense Mpetebie fua afahye no vision pinienu abienu eho ena nana edinani echiru na na dadan ho kakrenti o bi nhwe ne beto eno na na piese ya na asa na ne ho akere no ewo ho no mo na ka Mpetebie fua afeye nkyire mutiawa na ye nkọ yenim oye aboa osi ho no mo a na sadie kroto wodi ne dua no ato na pampam aseche na ne se o makwanye ma se obi pese osom no nya mo bi a obosom na eno ene Mpetebie na so ne na nanom kyire mu a saa tete timupo ene enkyiremu no se won mo sesa no na mo yenhwe afahye no ye beto sana se asa na na sawanse edi na ya to aso achi Eti se yehwe Mpetebie fua afahye na botaye ene se oye aboa osiwo no mu a no de nidi ade ato na pampam ni nyina ne se wompene ma se obi hia mo a wonsomu na ebi a wontwene no womfa ne nko eno ne Mpetebie no yanso ene na nanom kyire mu a won mo sesa saa botaye ne adwempo a etai saa aye Mpetebie achi no na wo ma ye ne se ne de obi tibitibi ema obidi sansa Asante kotokose hwemsoma mididi nti na atwe mienu wanamo ni nyina ene se bonkum dwa nifa nso dwa bonkum ene se obi amwa obi ntimi nko obi ababi eno nti nananom se won mo asesa no ene so dwa afahye ya but 32 pa eda so nti a wo maka omo abomu ena won mo ebedie nyina ene se won besi ayasabia entetiye suku ayasabia entetiye suku na nananom nya afa na omu kopedi ri atoso won matena se ahyede ma twetwa adwena to adwena esane no mu wie esane epono no won mu kyire mu a enkane otumfo abusua panyini ba ma kakari ena omu ndi beteso Yeah!
abusia na chese eno no berma kakari college of health eno mu besi obofu edu nti ebesesu ane nyina akensase no mu fi wo mo de ahye dwumadi na se na abebo afigya Kwabre Asante man ene Ghana man nyina afei ena Hemanhene na we afe apeu Sawoasan wadu dwumadi na se a won se wo chiachia amamfo ahema abrempon ekunni ene ntini ehwetwura won madi kan e dwumadi na se ansa na wakọ na afei wakọ akwa ase na piese ya de nyina ye nimu eye asa na mpa wada na di abusia yenhwe o Sawoasan na fade no na yenhwe yadi ka kire mu se sika kokko afei edinkra symbol edem tuntum ne yade ayo ena afei ye hu se Abibirem mu afei koja wum ye hu ahabam no ena ye hu fufu ni nyina ena de afira na so de akote wo mu pa no sika kokko so hwe na henama na ehye no so a eno so se sika kokko ye hu se kokko wum ena ye hu se ahabam no ewo mu a wode aye fefefefefe na hwe na nabo regu mu na hwe ni Asante aso Mpetebie ena afei eba na bakon ho nso kakra de atoso so a ese eni kan yi ewo ho pa enye asem ketewa enti sawhwe amensin krache na se mensini no emra hye bedwani
wononyamfo Williams Oriku Edu wono na wache asisi ya wo free hono ma wo kono aba ba chia Hemanhene eno no na esese ene de ekoso no no emprepre owura wononyamfo Christian Edupoku wono nso ye aban krache panyini ewo mensini mu wono nso ebeba na wono nso aba ba chia bi ama enema etimi akonkan ewo hono mo ti na na betena sie die na ese wo mpanyimfo ewo dwumadi ase no akwa abamu a eno mu nyina ato santa wono mo ba na afi wono aba ba be ma no akwa aba. Yes, Kwabre and Mpetebie. Yeah. Kwabre, Mpetebie no brano. Asketch the thing. Yeah. Mpetebie no asketch the thing. Yeah. Yekase Mpetebie. Yeah. Ejilama opro. Yeah. Yo opro so kubia. Yeah. Wono ke opia na ni bia no. Aye train wa hante. Yeah. And only Mpetebie. Yeah. Na wambi osi odani bo. Yeah. Yeba.
Henya to talk. You get up with that. What comes to us no more fair. What the fair. I pray for you. So, you know, you almost say Kwabre. And you see a Kwabre. And just see a Kwabre. Above the fact. The fact is, then you have to command the boss here. Then you official boss here. Then you have a boss here. Then you set up boss here. Kwabre, let's go, Papa. And I don't know yet here, almost a Kwabre. Sebi, Santa, on a detail so that. When you get to say Kwabre, Kwabre, I'm myself, and I'm buying for, and I'm not in our office. And I'm up on one, and they are going to Kwabre, South Kwabre, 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 so we can see the Indian Kwabre in the woman. Let's say I'm buying for. When you just started, when you say, the way I'm going to say, now Kwabre, give me a more market, carbon, that's the Kwabre. You will be because here is there. So a year and the upper family, the midwifery, nursing training, the first year. So, Kwabre, that you give it by a baby. That you give it by a woman. Kwabre. Yeah, my friend, come and say, yeah, no, he's the Kwabre, Kwabre, at Repa, Kwabre, and if there's a boss here, then you have to my boss here, the bar was in the Dosso, the bar was Abona, Kwabre, your Kwabre, and Hemanhene, and Kwabre, then just get here, we are not Macaso, a Babaka, yes, he might. So we are all by it, and I'm Islam. But then I'm Muslim, and it's a portion of the Damaste. Mpetebie wa eyo kwaye asina eswali influence wa data efo ofin aplani owebisie emuna sunte padmani aboabona eyo Kwabre na eso a ema Asante ma nso data Kwabre Mpetebie yeni nso yesebi no sebi chekwa Kwabre Mpetebie wa ane Kwabre Mpetebie obiara
me hostel. Won't ya? Bisan atia, bisan any abro. And she, Lambo, Modi Monsia, Obiara Bone Holiday. Who fly with the black Kwabre? What the black Asante mine? Ligama Menina. Modi Monsi, we are singing me. Kwabre Mpetebie fwa. Who to me Kwabre free Asante Abakose Wuda. Who kai den Fakwa and Kaiwo and Makase Gesi. Who kai and Makase Gesi Nana Asante Sukofonye. Mimi Sikeja Wutabia Ewa Abuebuja. Ewa Sikaso. Ye Kaiwo Kwabre Ahokeka. Ni Ahofama wo Asante Nkamo. Kwabre Mpetebie fwa. Mpenyin Tosa. Ewa Mebunu Diem. Ani Nanamu Echa Sapa Atuwa Ama Injiri Manso. Aso Munche. Yaso Wontuwa Wakrame. Wetuwa Wombeni Sem Awo Shasye Kwabre. Wadaji Mpetebie fwa. Yebua, ebuto ebisu chenkwa. Jensi akroni enumiensa. Esoja, edu, na se jensi enumiensa ke kaboma. Eso bom, enti se Kwabre Mpetebie suso wondia na dua. Wayane die asiye hai. Indi na tejiti na se. So, nami so, ene kabono. Kwabre Mpetebie fwa. Mpenyin se, efo tofo. Nanso ebole kasiye. Mpenyin se, efo tofo. Nanso ebole kasiye. Nsuwa kobo efo. Na efo asine akobo efu. Na mama ye kasiye. Enti se Kwabre kasiye. Na etu mpon. Na ye tu media. Jise klo tofo. Jise every day, so we see that we never want for a police. Kwabre Mpetebie fwa. Ora Asante say, and so blessa and so atata. And never come na a bronco. It's not simple na anka senko. And do my name Akrama. And share the one. Say you better be any media. As soon as you get. Abibirem afori edna pinti ama Kwabre afa so maka ama unsa ebra botom ama botom ade di ebia Kwabre Mpetebie kwa every say Kwabre Mpetebie ni amo enya aye kwa ebia don kwabro Kwabre moa munipedia munyansa mwakokodro eni mu yokodro sunsun fa abrade ko ya abrade Kwabre yana nano ma brafo ne apiafo chenchechi bo mu a o chechira ahyisie ni achichisie na apiafo ne atia menya baabi di wo ye hatai Kwabre ofri tete ntrade atetetefo ama montete ya panu hunti no adaka pukra betie montete ya panu wa bakosem
say, it's Yapa Abomu. Kwabre. Asante Kwabre. Yenu Kwabre Kuninino. Yenu Kwaya Yabre Sesebi. Sikako Kwabre was Sikajon Fatnaye. Yenu Kwaye Briwano. Yana Kanete Tenona Kumasi and Kobiano. Say you no Kumasi and Kwajon or Mube Buada. Yen no by Yewuna. Epona data. It's Yasiamanemu. Kanino. Na yenko fa do na ye se imfa ye se nkwase nso obi adu apomano Mpetebie fo ani Mpetebie fo efuse na no ma se fiase kaneno na yenko na ye se epura obi atete ni nkwase opoma ni dia e di bonu kro ho ban eno ne kwa abi di Mpetebie aba aye ye so abeti tembe na so mpanina aka asemi se Trenka, no name Mamma so for her quite say, on Tabby a century 1 falco. And penning for Nanano, Monsieur Bissate, in the Kwabre Dim Mpetebie, I am your swallow. Ever Guayana. Me was a cost one another. Mr. Bida, if we say, a tire Pesamium Kunya, and Papa Moon, Aunt Sutsina, Amane, Santa Quayane, Yakumasa before, had the listed Sebi and more frassing. Ye come, Maya, Kwabre Temukumebi, Yatsuapi. Nina Yadia. Now, so say ye come, and your same penny for your mind work Kukudama. Kwabre, your work Kukudami and Ning from Mabomu, free. Ibesile na so enle impulso akọ ahia amaye nini na ye de ntia Kwabre Mpetebie obi ase osunudia yenhye eninti ni mpanifo bi tse otufo chia me pani ba fo akoto Hemai de sekan enam na so na enele mbaaye me nam so meja epi pramanyo kwa ewa aban mu akenta bia minka apopo sadihie e ma sebege nyina wojina Kwabre na ma edikan chesi yeboa omo so na edi akenta apia minka na mu ewa mra sebege mu oni mo nyamfo owusu ansa ewade mfa ne kwansie wonyina ye mammo adesi ye sansu ni se ye wa amanya semu ekukudama Omuji wondi, nebi gusuji wondi. NXA. His Excellency John Ajekunko ye Hemanhene Sikaya, Ninsi every morning. Honorable Dr. and Sunchi every morning. Oma Panida da JJ Rollins, but the Monama of the Corner Krana. Oba Sono, Oba Kama, Nana Ajama Kunedu Rollins. Dr. Amwako out of 4. Mammy, Kia Donko, no, I didn't say, and no. I was here to this year. Honorable Betty Mode Idrisu, no Honorable Alex Mode Idrisu. What did I hear this year? Honorable appointed to cook here, and your wife said this year. Me penny bar for Cotonana, only Manyam for Williams or Reku Aidu, and Pio Sansia Deputy Energy Minister, Piao. Meka, Lamaja, Christian, Edu, Poku, APC Jumayera, Piao. And penny for Kwabre for say. Men can't show say, Mombo Hosso, won't come home. Na Kwabre Mpetebie no yen kan bomufa efi se empani ka asem se ye drum afoso a na ye kai ya no se ye ka akoji amaya Kwabre ye di mu akotene pa se ye ka akoji amaya Kwabre ye di mu akotene pa ye ni nya fa ten sokofo eduma ka sekete here woni ne ohina odi kan de no ho ba afode je santeman fi ho ye ka Hemanhene ahemfo abrempo wo kro yi mu a Kwabre ye di mu akotene nana no mo kwaso ye treni nchema mu abia na emu ye kai mo na ye kai mo se mumbo mo hoso mo nka mo humbo na Kwabre Mpetebie no enka mbo mu fua se no kwasem ampa ye jitu se
Kwabre Mpetebie fuano ye bona tinasie dia meka se oman free ya na waje me se yemra se meka se Kwabre free ya na waje me se yemra oman free ye Yemra oman free ye Kwabre free ye epani for madam wasi yeah boss ke sopa me catch them was a camel that can you know be Tima will be and then yet Tima will be. It's Mpetebie no what will you know what the baby and the piano what that's not pump him. Let's just say so wouldn't here. Let's say what I said was in the copper. What do you do now? I told you and then me catch you say Kwabre Mpetebie will be Tima will be and not Yakoja data ewaha. Nana mona yabato kwaya abre Kwabre. Kwaya wudi bibia shekoma na fifi. Sikakoko ede ene egudie bibia wo yese Kwabre. Kwaya abre. Enu ne ewe. Na se wo Kwabre. Na wetia Kwabre bekoso. Debbie, and was here now to come home. Here, Debbie, Emma, to walk us at Noah. Yep, I say, but be upset, will be to mobile, if you and not in there, yes, you have. You put I say, you're not no more. I call you Amanone, I call you Crime, I call you Kumasi, Brackets, Yemunina. You'll be our will be you will be our one candy and Kwabre. Now, almost Kwabre, not Kwabre, for a papa. It's a good idea, but I be. Ye Yanka said, Kwabre, and your Kwabre. Nasaya, honorable is Kaya. Cut your head in the sea and say, your money and another years clear. You have a cook master, you have a facial, swimmer, you have a baby. Then you cut your head, you are. And yet, when you get come out, one not here, it's your motor. I said, cut your head, yeah, the city wall, Kwabre Mama. Now, your money and alum, Mpetebie, Epapum, Umako. Way a strong con, your money is strong concept. Say, a nursing, Teddy you tell us the form one, and now make a form one. Where here, you see a talent of earth. It is a very appropriate Ramatabe, a dozo, or you bet me, I'm who will be. It's that school, Babano. I guess I am a baby fast. Number one, Kobia was Arsenal. Campus soon be, yet Babano. Let's go to school, I bear Kwabre. It is a sheer a young I said, Kwabre Mpetebie, and that will be a Tiamo. Obi Tiamo Bia, and yes, yeah, but yes, I'll be for fans. You open Bia, Fabra, Nayan Siskuno, and actually, you know what, Yabuela Cassette. Yapesto, Mipesto, Yakaho, Emma, I am your school from one, and what Kwabre. That's Casano, you come, it's enough. And you go here, and so it's a long day. No, yeah. Comediano, and Papa, and Yeba, and then you see this was from Condense. Cut your head. You will see the Nipa and this Rotono, and yet the packet one. And maybe I come or take a coxswain, the Muslim penny, Belmata. Ah, at the school, you can't see a crown, and give more me. You know, say a fool about my dear. Now, young one. Now, I used to do more. About catch your walk, the Kwabre South. Over by ya, none of the city. Where they are in part, you better power.
yɛn nana no sɛ ɔwɔ ase bɛta ɔkye no ɛmmerɛ mu etu biara yɛɔyɛ biara boa na kale yɛ hɛta yɛde asi yɛde so no yɛdeɛ na Kwabre Mpetebie fua afahyɛ na yɛde aba no ɛnyɛ afahyɛ kɛkɛ a yɛbɛdi yɛfra kɔ fie na mmom biribi si yɛ so boa na mesome boa mede mo nyinaa ma Nafa akwanya iso mada aban penifo mobile tayɛkyi ɛbɛboa ma adwumadie kɔɔ so nea menana MP ɔsɔmanenana Neda wase waya adeɛ papapapapapapa Uraso wada wase waya adeɛ papapapapa DC APC Uraso wada wase paa na motia watu afa mɛdeɛ no ho wokafia nɔpa awimmerɛ mayɛ adeɛ papapapapa na mehyira mo mɛfa akonya yi so ada ɛyɛ nyaa me nuanom abrɛpɔnfoɔ Nana Nkwantakese Hene Nana no bi asini ama ɛdɛ wɔn nyinaa ase kyerɛ sɛ wɔn nyinaa yi wɔn mpanyinfoɔ ɛma wɔn nso bɛtɛ dwumadie akyi ɛma dwumadie ayɛ kabɛhwɛ ɛbaa yɛ sɛ ɛkura na yɛ susu no ɛsika amanfoɔ so yɛ obiara yi na koma pɛm firi sɛ ɔpan a yɛfa so sɛ yɛfa so yi a dodoɔ no abɛsua ama santenan mu ha Ghana memo a Gona Dona Fatimota Let's have a Panya so Namada Edigrofuano Mamped for Nanano Mahima for and Nanano Ped for Samina Mabawai Let's have a man for my Shemina and grow up mobile better yes na apatu ya ɛyɛ apatuka kyirima no yɛ yai sɛ adamu ɛbɛyɛ amanafo so hyɛ obi biara Abusia nana wiafe apɛw Sawoasan Hemanhene akasa ne dwumadie ne naso ne sie nanu de sɛm wɔde aba awie wakyerɛm sɛ ntia ne yie wɔnom hyia wɔde ani so ɛne aseda ɛde ama wɔ bia nananom kramofoɔ abrempɔn adehye akunyi kuroma a wɔn nyinaa ɛbɛpie mu sɛ wɔn mani aso sɛ wɔn de wɔdɔ ɛne biapo yɛ ka bɔ mu na wɔn aba bɛpie mu ama ɛne yie Mpetebie fua afahyɛ a ne botaeɛ ɛne apɔmuden suku a mpɛso yɛpɛ sɛ wɔn si ɛde ma Asante man Ghana man ɛne wɔnyam hyɛ ntitiriwe ɛkɔ ɛde ama otumfoɔ osei tutu a ɔtɔ so emienu wɔn wɔnyam hyɛ mienu paa ayasabie yɛsi ɛwɔ ne mɛmu yɛnsi ne kwa wɔn saa ɛde ɛnkane ɔno ankasa ne busua panyin barima kaperi edin ɛna ɛde ɛto so ɛsɛ ɛyɛ wɔnyam hyɛ a emu odu yie paa sɛ Sawoasan ɛna afi Nkwantakese Hene saa ahemfo baasɛ na mu sɛ wɔn atwa ahyia wɔn akyia wɔn akyia wɔn a wɔn edi nkita ho ɛwɔ hɔ no.
ebusua na chese de daye koso ya eni piti sami Nkwantakese Hene ena wamanimusu a wochi a wokono enu tina eye Mpetebie fwa afasha botaye eni se ye ba besi apomudin suku a ebetete apomudin fo no wono adwumadie ne ye be awiye Nkwantakese Hene ena wochi a ye sabe de Hemanhene mini na na awiafe apel Sawoasan wono ena wonse wafo na pakan na wochi akọ jinyame ena eda apakan ni mu no afi afna ena edemu no berma amanimusu a woko enu ntino enyansapo yeso ye behwe na ye jamo na yatoa so na yakọ enim ewo hono yarefo monkoso a na body ku twawisi ahunu mienu santem ye di kaka chemo sese ye amamre amane atetesem abakosem afutusem edu baabi edi amanyosem kakra bi na ye di awono a hunya ne baabi a na onye njiremu ni yie mfemfiri baabi a senyansapo kasamfunu sanse ahade esi abotre na ye sanu ne badwemba kwan so masebi obi a ne nti ase wa achi kra no otumi ete asem na sifua ma enema ekọ enkwan Hemanhene ena amanimusu a woko no ebusia eni yeguso enyansapo maro visa obe subscribe obe share na obe like na ade wadwen kire so de ato ase amame o ma yehwe na na asa ne kakrai abra ye ncheni ye mi musu
de no so a emia nti mum ye nyina ye nhwe na ye nkeke mbom sede nananom ade bia koye aka bomu na won adwene sabi ya sabi wo musibi a enye nananom wonom ma na wo ma de hye nko ane beko Ghana fa na nyina de hia ne se osuku wotwa ubenya akwanya no ababi ti baabi obi a wo bia no nyansapo ejina ye kasa mfoni so ne akase obi a moa na ye hwese na ebe ya eni so ade hu ebetimi awie kwayo e wa no ye de mu si na ya sore so na ye ne kejebi midi eni abusua pani osu tumi ya maro mfi so be subscribe wa share na wa like when in na wa be sidan samio yes I pray